sesanie yesi kenkan enwom enwoma no abusiafo na otwe akọ apro asan abetie mbio we de na atwe nko an kọ apro abetie mbio afimu ano akọ apro aba abeto yembio ya hye kota foforo ase ya sanya enwoma foforo kra sara na yenim se nimdie foforo krampo na afi ensa nwoma yi ede ebreye kota emu nyinara ye ne oba besua enwom enwoma no kwasem ne se enwom enwoma no eye nwoma bia menu mienu nyina yetan ekamu asem edidi dwuma bebre ahodo bebre ewo osom numu na sa kota yi munso ya nya akwanya se ye ba besua emu nsem na afi yate ase yi na afi edidi dwuma etimi adimu ama ye maboafo no aye krado a omo ba beboa me de se edisio mu pensem mu ede abram mu na ansa no me ntwe humbra sisia. Yesu nyamunsem na yehu posani okwan befa so akenkan sa enwomtro na nipo tro no owo ahokyere mu pa na oye desperate all hwehwe se obehu nyankopon sa enwoma kro no an ye kenkan ya ye penyansa eni nimdie a so na ko hohoro nanom ko kan Samson pray dio sonson adechi kronkron adofo mo be mamunyina akwa abasonko kwanso na afi yasan adamwase sonko kwanso sene mode mo ho ehye mu last quarter yeni munyina na se last year yeni munyina na yedi dwuma yehwia adusia na watundi Yesu na so nyankopon dwuma die menso me dwuma die me yesesa adusia no yenyina samre yi bo aben ewo yasumu a ya hyase a yedi bo ebra wosa nansan wiase no sa adisia no kire okwan e befa so aka nyankopon asem akire ewiase adasama nyinara minimie se ya famu aba na samre ya hyase ede ye adwuma kota foforo ahyase ewura afefoforo mu ya nya enwoma foforo nimdie no nso eba abaye foforo sara na ncheche mu nso no foforo nso asan aba sene mudi mu hye mu last quarter no na se last year no sara na asaye wenso mumfa mu hu nhyem na onyankopon ebehira ye nyinara onyankopon adomunti no aboafo sonko wa ha omuba beboa ne adisa adisuamu empensemu ade abramo but ansana no ayede adisua edikan ewo afia eye 2024 na otwea edikan wo nwoma yi mu ne edikan ansana me de bebro no ma yenkotie enwom emfri landing Ghana memenda kwanwefo singing man for homra sisia. Yes,
Yebesan ama munyina akwaba na afi so yadamase ebion maboafo no aye ekrado but answer na no mamemfa asida pesie emfama TV jumaku ahodo miensa a omoboye ho ban anase omo so yasene ma yede sa jumadie ede ebramo na otwibia na edikan 3ABN TV Ghana sa jumaku yi eye ankrankra TV jumaku a wafa ade atro mo sese omo de nkrofo bo sebe nsem a ento asumu dawuru no omo de onyankopon asem na ye ka omo befa na omo de akobiase afana nyina 3ABN TV Ghana eye jumaku a omo aso yasene achepa ye na kwasam ne se eye nam se eye ankrankra na omo afasa jumaku yi na omo nyemfa mpemfa so ne ntine eye a ehu sikasam no den kakra enti se wo hweyen a menimba bia wo hweyen de wo hweyen na wo moa bia bo nsi de omo number de ato yemfuni nani yepa chofa na fre obi beje so kakra bia obetimi no fa bo 3ABN TV Ghana na omo nso omo anibeso na nam saaye so onyankopon so ebehira wo de wo ye biara sara nso ene ye kanfo ama Hope TV nso Ghana omo so yasene eboaye eme ye sa adwumadie ya omo nso fa de kowiase fa na nyina sa adwumakuo yi nso wonye mfa mpe mfaso entino se wo moa bia obdi beboa Hope TV
Ghana obo nso won so won number eda mfoni na nifa na frɛ wɔn nso obi bɛgye wo so na afi kakra bia obetimi no fa bo a Hope TV Ghana efiri wɔn so ana ekobrekum man mu bro hafo TV for bi nso aba hɔ kra Fresh TV no Hens TV kwasam sɛ oko DSTV channels no abehu Hens TV saduma ku yi nso omofa yen ncheche mu yi nso ede kɔwiase afana nyina enam sɛ afi na ɔmo nso ɔma hyase ne nti no kwasam ne sɛ ɔmbɛhia yɛ mo apa yi so bibi kakra a obetimi dia bo Hens TV a obo nso won so won number da yemfoni na nifa na frɛ obi bɛgye wo so na afei nyankopɔn enam saaye so ahyira wo no wabusiafo ne de wo ye enyinara ma memfa saa akonya yi na afei menna mabegwafo na di emfa nkyerɛ mo na afei yiwia ya bompae na afei ya hwɛ yen adisua enimo ene ye wo adom me de se ne munira munim no Bismarck Mensa ene ye wo adom me wo brother Samuel Abebio eka me ho ohase obani ye mo akwa official panso great minimum years abusianfo nyina ho ye great me da se ne mudi mu ho hye mu last year no safi wenso mudi mu ho ahye mu nyankopon enhyira me free ho ana me call the hands na samoa na ti emfimfini na the hands ye mo akwa yeah nia great se abusianfo ho ye nyame adomuti great official panso afi committee great me da mo asepa se last year modem ho hye mu this year so mafa machine guard ni boot ahye se yensamfa adwumadie no enko great me call ni odi tro no ho a John Mensa Thompson enso na eti etopani ya mo akwa ye ni Bismarck great me da sepa se ne last year modem ho di mu no this year so mode mu ho adi mu pa ya busiafo obi a ho ye great ya da mo ase abusiafo mo nso ye beda mo ase pa because mu ni ho a ye nso ye ni ho ye adusua na obi antia nyame asem na ntimi nkoba bia mo nso ye beda mo ase pa ye ni se ne onyankopon ni mabusiafo adi ni ye last year no safi we nso onyankopon no mo ebedi ni ye se bibia nko ye kurampo a ye nhwe safi we nso de onyankopon ewo maye se ne medical ka no ye behwe Psalms anase enwom enwoma no se wo hwe sa enwom nwoma ya ye ba behwe ehun asem ya no kwasem se eye enwom to na afi eye empaibo no kwasem se eye pepa ewo trosem mu sabe ye ni gia ye to sa enwom no sa nso na ye kɔ ye di awurisi nso a ye to sa enwom no ye kɔ ahoyehia mu nso a ye to sa enwom no se bibi hye ye nso a ye to sa enwom no enwom to nwoma no eye enwom to nwoma bi a ahemfo eto saa na woma womu nim bibia nso eto sara ena sabe asofo nso eto saa nwumwe ye taato no kokoa mu sara nso na bagwam nso no ye saato saa enwumtuo yi enwumtuo enwuma we no eye enhyira fareban sara esa ye nkanyan esoronko ena afi nso esa tenetene yakwan abrebia mpo a yayira afiri onyankopon ekwan esono enwumtuo nwuma yi enwumtuo nwuma bia no kwasem se eboa ye ndada asetena mu anase ye nyamsom a yesum enwara mu kwasem se obebisa se enti hu hia se Psalms anase enwumtuo nwuma ne yebesua nampa hu hia pa se yebesua sanse mra so se saa enwumtuo ya da bia ye traffic de yesua mu nsem na ye hu posa ne okwan ye befa so akenkan saa enwumtuo na ne ntiase ye wo enwumtuo nwuma no mu atimi awie mudie ne atimi de dijuma efata se ye di minka emu asem bebre sanse mabegwafo no ewo ha ye di adisua di kan ewo 2024 na otwe edikan book no krampo ne edikan no afi na ye de bro se wo hwe sa adisua no atifi asem na o se sanye ye fa so ekenkan enwumtuo enwuma no saa na maboafo no eba beboa na afi ye de eho nsem e de abrewo katwani na mema Opini Thompson emo empire emaye my empire adinyina sotumfo woma edawase yes se wode ehuma etise amayen se medi wasafo enim na ye nkyerɛkyerɛ ekwan ye faso a ye betumi akenkan enwom ehuma no ehuma bi a se wan bɛka ye ho a ye rentumi entiase de biara da ye bɛkan de nenso ne muntiase ye nya nti ne yesro ne se bɛka ye ho ma ye ebedi enimu yi ma se be firi anu aba no enye ne wonyankopɔn pese ye ka ma emfiri akomemu a ebeboa obia ma ne nya ne ho ntiase
na se tie nhoma yi ase a eno bɛboan ma yɛmpaebɔ etumi eduru w'anim na nsɛm biara so a yɛbɛka no yɛhu sɛ wonyame na wahyɛn sɛ yɛnka asedan counting sɛ wetin wɔ Jesus Christ do na bompae amen amen great abusiafo yɛbɛhwɛ yɛn nwoma no mu sɛne na yɛka no wohwɛ Psalms a ɛno ne nwoma no kwasɛm sɛ nwoma biara ɛkasa kyerɛ no ɔno nkoa ne book a ɔno deɛ ɔnkasa nkyerɛ na mmom ɔkasa ma yɛn ɛna afei nso ɔne yɛn ne kasa enti sɛ wokɔ ahohiahia mu na sɛ wasɛm krompo asa to da bia ewiase no tumi men yɛn na wokɔ nkotodwa no mu krompo a unhu asɛm a wobɛka ba obie Psalms bɛkasa ama wo wobon sɛ wokenka na ɛka wasɛm ase enim tibia na wokɔ mu no na ɛno ankasa ɛkasa abra kora anya wo na wo kasa asɛm no ɛno nko ane nwoma a ɛdi saa adwuma no ɛde ma yɛanya akwanya sɛ yɛba besua mu nsɛm na ɔtwi mu no yɛhwɛ ɔkwan a yɛbɛfa so ne yɛakenkan saa nwoma yi yɛni ka hwɛ yɛnka ɛbɔsɛm no ɛwɔ Luke chapter 24 44 and 45 yɛhwɛ ne ɛwɔ hɔ no mo adɔfono ma yɛntie onyame asɛm Luke chapter 24 verse 44 and 45 ɔse na ɔse wɔn sɛ yɛni me nsɛm a mene mu wɔ hɔ no meka me kyerɛ mu no sɛ etwa sɛ deɛ watwerɛ Mose mmara ne adiyifoɔ ne nnwom nwoma no mu no oni nyinaa ɛba mu ɛno na obue wɔn adwene mu ma wɔtee atwerɛ nsɛm no ase amen great answer na yɛbɛ komu no moma yɛnhwɛ nkabɔsɛm na answer na yɛkomu opening hands yɛhwɛ deɛ na Luke mfoni bɛ na opose otwakyerɛ yɛ in terms of Psalm and as a new muma ye baby see ho asɛm yi yo minia medase sɛnia oma yɛ finhyapa no meso me ma finhyapa ene adɔfo ayi wɔ hei ene adɔfo ayi tie yɛ nyinaa nyame adom yɛsi afofofrom enu nti egidi sɛ yenam enwome nwuma yi so ebe ma Nyankopɔn akasa kyerɛ ne nso yɛ ne no akasa na asɛm a wo bisa about yenka wɔsɛm yi no nia meka afa ho ene sɛ yesua enwom the book of Psalms na Yesu Kristo no ankasa owura no nyame ba no ankasa kyerɛ yɛ the reason Psalms no ɛwɔ hɔ the primary focus on say yɛhwɛ krosem ni nyinaa inspired by God 1 Timothy 3:16 na kro nyinaa firi nyame ho memu ma nkyerɛkyerɛ atretene ene tene ne mu yɛn eti onyankopɔn enam ne nkrofo so ma yɛn krosem ni nyinaa na Yesu kaya emre ogu sorry no onam Emmaus kwan so no ɛna ɔne esuafo no mienu ekohyiae ɛna ɔmo enkae sɛ Yesu anase ɔmo wura no obetumi asɔre ɛna ɔsɛ de na moadwen ɛyɛ nyaasa na mo nkae sɛ owura no ɔka kyerɛ mo sɛ owu a ɔbɛsɔre ɛno nti ɔne ɔmo kae na ɔmo adwen bɔ ɔmo ho so no ɛna ɔde ɔmo hyɛ aseɛ ɔsɛ ɔhyɛ aseɛ efiri mmara no mmara no the Pentateuch anase Mose akro no first 5 books no ɛna ɔde ɔmo ba adiifoɔ no ɛna ɔde ɔmo ba enwom nti ɛne yɛ focus no wɔ nwom di sɛnea mmara no anase ne Bible no nyinaa efiri Genesis kosi Revelation yɛkasa onyame no mu asɛm no saa na Psalms no so etie mesrɛ mo ɔdɔfo ansa na yɛbɛwura mu kraa no the Psalms is not Harry Potter books ɛnyɛ magic book ɛno nti menhunu Psalm ne sɛ ɛno na ɛbɛyɛ magic bi ama wo ama wɔyɛ ɛyɛ the primary focus no ne sɛ onyame nam adwontuo yi so eda Yesu Kristo adi both his first and second coming ni nyinaa uhunu wɔ Psalms no mu ti Yesu sɛ o kyerɛ sɛ noma na ɛfa ne ho wɔ enwom no so ɛma ɔmo te kiro na sɛ it the Psalm is there to tell about Christ. That's the first thing. And sanya yebesua ho ade this whole quarter aba ɛno nti sɛ menkase yɛmfa emompa yebehu sɛ Psalms no yɛmpa ebo no bia but na kɔtweregu board so na kɔhohoro nanom kɔkan Psalms mpre de osonson odasuo mu kɔsieye kɔkan sorry so candle na kenkan no that is not what the Psalms is meant for sɛnea wokan Matthew wokan bia ekanyame asem na wudi so a emanyame nhyira ba so no saa na Psalms ne tie it is not a magic book
bon hunu sa hunu say nyame anu mu asem a eyi Yesu Kristo nso ekire yo me da say opening hands me da say pa say watimi ababa nka bosem no akire and yenhwe na fe yenhwe ede na ema wotwere enwum no ahodo ni bi ewo ho na fe nso ebre ben na onyankopon krofo edi enwum di djuma potin yenhwe enwum no bi wo ha yenhwe brea o tibia no mu mo kyroye ene ebre a omode sa enwum no bi edi edjuma yendi kan hwe First Chronicle chapter 16 verse 7. First Chronicle chapter 16 verse 7. Danuara na David ma ofa Asaph ni nuanum so da Awurade asekane. Amen. Amen. Ye hwe Nehemia nso ebi wo honomo. Nehemia chapter 12 verse 8. Ma yentie Nehemia etira ye edu mienu ntichemu nwotwe no. Na Lewifo no Yoshua Beniu Kadmiel Seribia Yuda Matania a udi asida enyom no so no wane no nuanum great amen na yenkwa Psalm ho ankasa no afi Psalm 18 verse 1 mama yentie Psalm 18 verse 1 yeah aw Awurade mahoodin midowo. Amen. Amen. Great. Yenhwe Psalm 30 verse 1. Yenhwe no. Psalm 30 verse 1. Ema woso Awurade ifiri se wayimi na wama matamfo ani anye mi inti. Amen. Amen. Enti yebetimi akenkana aba yemfansi yese na fe yehwe backgrounds no. Yenhwe tibia na se edie na mohwa from yakenkan yi emma wotwere sa enwum nwuma ibi na afenso ebre ben na wohwe tibia ya na omo kyro se na omo si kyro sansem ya ebre ben na wohwa na Israelfo no omo de edi adwuma bra ye hwe se nkonnwum wo titi Israelfo esumu no yehwe nia yakenkan yi a yehunu se the yakase Psalms baby I can carry you know two places. First Chronicles there no mra na enipa na behia ewo asori dem the every century no na David ema Asaph eni nuanom ebeto nyom nti Asaph obi a asofo no anase Lewifo no ana omo edi enwom to no anim no na onna odi omo anim nti o se na Jewfo no ne Lewifo no oboabo omo ano no omo ebeto enwom na say omo ebeto they sang the game with the Psalms afei eno your congregation but individually so Psalm 18:1 no it was an individual appeal. Okay. Emra David na ne ho akere no. No. Ye ko no yebehu say enwom no eye asafo ni nyina congregation ana a majority of people ahia no. It mean the enwom no eye wosom. Na individually nso onkoa wo hye wopia mu ebi o hawo bi aba anije aba ana se wo sire nyame ho ade ana se wo gandwen nyame asem no utumi de enwom no nso eye adwuma. Enti se wo hwe settings ya na wo bisa se ebreben the prompt o moma o ekro ye ya enwom Psalms no ankasa the west blue na o de kro ye no se oba ne meaning na actually praises it Tehillim esan ebe kira ase Psalms in Greek later no actually praises into the whole Psalms ni nyina no ye but nye baabia na ye baabia so ya ahonyehia so e kira wo say empo ewo ahonyehia mu no we see praises through the Psalms. That's right. New Testament writers no ka say ade nyina mu na onyankopon ase. So in Psalms no actually Greek no Samoi no enso kire ayeye eno nti Psalms no emra onyankopon enam enkrofo bi so yanka se enye David nkwa na kire senia David yeye no ewo First Chronicles ana se Nehemiah ene Ezra yeye no a itimi ede enwom no hinyame aye ena se ebase ye wokukuamu se individually we are facing difficulties and challenges itimi de onyame enwumi enso ebompa ya na se
ɛhyɛ yɛ ho crying sɛnea na ɔde ɛma yɛn great yɛn to aso na afi yɛn hyia wɔn twerɛ nnwom na ankasa no yɛnhwɛ wɔn nso tebea na wɔn nso wɔn yɛni kan nhwɛ sɛnea wɔn nso tebea na wɔn nso wɔn yɛni kan kenkan nnwom nwoma no ekyire aduonu nnwom yi mu baako ɛkɔpem nnwom no Psalm 25 verse 1 to 5 yɛnhwɛ suahunu a na nyɔtwerɛ no David na wokomu ma yɛntie onyame asɛm awurade wona mema mekra so mekyerɛ wo me Nyankopɔn wo so na mede me ho mato mema mani inwu mema matamfo nhu nsɛpɛ wɔn me inti ampara wɔn a wɔhwɛ wo kwan no biara ani renwu wɔn a wotwa nkontompo kwa no wɔn ani bewu awurade kyerɛ me wakwan na fa me fa wa tempɔn so ma me nante wo no kure mu na kyerɛ me ɛfiri sɛ wo ne me nkwagye Nyankopɔn mani da wo so da nyinaa amen na fe yɛnto aso na fe yɛnhwɛ Psalm 42 verse 1 nso ne ɔka no wɔ hɔ no Psalm 42 verse 1 ɔse sɛdeɛ ɔforoteɛ pre hwehwɛ nsuwa no sɛ me kra pre hwehwɛ wo Nyankopɔn ne no amen yɛde yɛmfa nso abusuafo sɛ wonya mmra to aso na hwɛ Psalm 77 verse 1 Psalm 84 verse 1 na fe Psalm 88 verse 1 to 3 na fe wahwɛ Psalm 89 verse 1 ni nyina bɛkyerɛw background no suahunu na wɔm no a ɔtwerɛ saa anwumwe na ɔmofam kakra yi a yɛakan yi yɛnhwɛ na suahunu no na ɛtesɛn na deɛ na mo fi sɛ nipa no ekomu a na ɔka asa nsɛm bi sɛ unto thee O God do we give thanks unto thee do we give thanks for that thy name is near thy wondrous work yo Bismarck amemfa kakra nkania Eda Hansen eka ye no wi na maba na question a ubisa yeso se yehwe a no bisa se occasions ben na ya na Israel for mu use psalms no edikan ye temple dedications ebe mu si aso dan na se ko bi aso dan na no nti Solomon eye bi se yehwe a religious feast na mdi twa to no ye was the songs of ascents. Israel for me say pilgrimage songs. That's right. Onyankopon ka kire Israel for Exodus chapter 23 verse 14 and 17 say omundi afahye bi. Nti 3 times in a year omukọ Jerusalem ekodisa afahye ba ko ye Passover. Ba ko so ye the festival of first fruit. That's right. And the ingathering festival. No more daily empire and as a daily communion with God. And also no more a kind psalms na bi ediji nyamea. Meba in the question I will be samino. In him says psalms no ye ka sama nipa ba ko a ni din eba ye no mu pa David. Eyam pass David etwere psalms ni bebree. Na nipa ko bi so eka ho a womo etwere bi. Right. The sounds of Korah. So etwere psalm ni bi. That's right. Nti ehwe Psalm 42, Psalm 44 to 47, Psalm 49, Psalm 84, Psalm 85, Psalm 87. The sounds of Korah and etwere psalms ni so. Yehwe akenkan se me akenkan ye na efa the experiences no. Se yehwe David at a point not owo ahohiahia mu. Abra na tamfo no na Saul so no. Emma David sa experience ni nyina no or the ye nwom to anaso or the ye arrensem etroye. Se yehwe a bit says Psalm 42 verse 1 now. O kan to me who say na ni portray no owa ho kire mu pa na oye desperate. Or hwehwe se obehu Nyankopon anaso bete Nyankopon ene wonya comfort bi efri Nyankopon ho. Yehwe Psalm 75
ayeyi nnwom wotu se na nyame aye bi ama no enti na oka e de ada nyame ase sa experience this in ma wonso gie bi ma wotumi ekọ wani ada wani beje ne so wotumi tonwom Psalms na bi be ma wotumi aka ni je nsem a obi hu kro no bi so be ka sampa wani age afi so Asaph Psalm 77 no na psalm he was crying for help. All right. If you nyankopon ho. Na Abraham no susu frɛ nyame no nyankopon eje no so. Into experiences no edoso. Nipa wo hwa 3000 years ago na ye trust ansem yi. Ewom sa ache nenso relevant. Ebiso eche the God's gift of forgiveness. That's right. Boni a nyame de ache wo mo a wa ma wo mo enkwa na se enkwa foforo. So mo mbo bra foforo. Nti sa experiences in an me experience enne. Wonso experience enne. Se ye kwati bi mo yen fa Psalms no yen fa yen paibo yen to yen kenkan na nyame bema yenya enije bi ewo yapo. Amen. Me da se pa to aso na fe yen hwe enwom a ye betimi ato brebiara no yen hwe se no ho asem titie nti hwe Psalm 3 kakra ka ho kakra na yen hwe se ne ho esitie. To mama yen tie onyame asem Psalm 3 wase Awurade hwe se de mahohiahia si dɔɔso fa wɔn a wɔ sɔre tia me no ye pii nipa bebree se me sɛ oni nkwagye nyankopɔn mu na wo Awurade woni me ho kyem na me dai minyane na Awurade kura me mu. That's right. Minsuro nkrɔfoɔ mpempem a wabɔ me ho nstraban ahyia yi. Yes. Awurade sɔre minyankopɔn jimi na wabobɔ matamfo nyinaa abɔgye wabubu abɔnefoɔ se. Yes. Na Awurade na menkwagye wo no wo man so na ma nsira emra enefoɔ momfa anigye nhuru Awurade mu ese won a wotene no se woyi no aye. Great. Momfa senkuo na Awurade ase momfa senkuo a eso huma du nto no dwom monto dwom foforo manu mommo senkuo yie nka ene ho. Amen. Amen. Occasion bia enwom no enwoma no ekai bia ewo nyinti a that time no na David ene na pamfo mo twereye no eka saa asem no na yesua egusu a yesua disua ne bana even up to date ni so obi se obi kura se enwom hwa na twereye a obi betima kasa ni nyina David ne twereye so saa na eda ye nyina etim odin ka bo so me hu se wo se enwom no bi eye be kan se eye him a yede eda onyankopɔn adebo a obo ye no emuduru a esi efa enti wo kai enwoma na be hu beduru ba bi na omu yi nyankopɔn aye ni mu ma ne so ni tumi so ono ne obo ade ono ne oyesi ono oyesi eduru ba bia na asa achia akose o nyankopɔn se ni tumi so afeye kwa maniem no na asa ma enia ye be kinkai a ye be ka sese nyame kro no ana na ye de asida ma no emre bia na etwam no afeye kwanimu a afeye no asa ama ya trapo bia me ye gina sa enwoma kro no ana ye kinkai a ye penyansa eni nimdie a sa nwoma no ana betimi agade ye ama yetimi akinka ye hu se se David ni wona otwere nwom no nyina no tamo mu hia nyansa no omokọ onyame ho nka abosem no se abrana Luke kinka no se na ni point ni nyina no ekosi Yesu Kristo so afei ni atrapa na yetwato ho no nso omaye ehun se sa enwomuma na eyebe kan se eye history. Okay. Emaye adin yebe hunu gidie a dinkanfo no ebinya ene won so a wanya ni mu gidie no. Yo me da say opening same. Yeah. Opening kakra me dey ka eno ho ne say the psalmist na say omo ekeka bo mu no. Ye obibi a ye frɛ no literally work. Literally work ne say kwan a obi kra nwoma ana say poetry ana nwomo a isi ekeka ebom eye na wo hwe Psalms no mu a enoma bebre wo mu a enye as literal broni say parallel
ɛwɔ kyerɛ sɛ ebi a asɛm te sɛ ofa Psalm 1 verse 5 Psalm 1 verse 5 and 6 okay kan hɔ a ɛbɛma wo a bit of parallelism wobɛtumi ama Psalm na kasa ama wo na wanya so emfaso a ɛnyɛ ne obi atwa ama wo sɛ kɔkan ɛyɛ experience a wo ni me ni nyame wɔ saa experience no ɛsa ne sɛ me ni nyame wɔ samsuahunu bi a ɛboa me nti sɛ ɛkasa ma yɛ then you be same as David spoke ɛnyɛ sɛ wo ni nyame ni experience bia o te wo ba bia na wakɔfa David anase Asaph anase Korah ana wo mo a Nehemiah ana Solomon enwom na waka sɛ me ko to ne saa anase me ko fa ne de no na me de aye misuahunu whatever the psalm is no esi eni nyame wo saa ayonkofa no na yekofa etimi enya the right ade sebi uni saa ayonkofa na se obi kotwa psalm ma se kokan 77 times e wo ho se obi suahunu a onya aye ene wo suahunu a wanya no wo kire nyame na yi Yesu adi. It is not there for any other spiritualism course. Medase openi wa chechempa ye ntwaso na fe ye nhwe empabo nkanya womu no nso inspired prayers wo ye disua yesu no eno so ye nko 2 Samuel chapter 23 verse 1 and 2 na fe ya baba hwe Romans chapter 23 1 and 2 ma yentie onyame asem na yenim ni David nsem a edi akire Isai ba David adisem a wanya se oka 27 na die opepe akomamu no nim adekodia eye honhom no adwene efiri se odi ma ahotefo no se die Nyankopɔn pe amen amen womo a womo etro Psalm no se na da hands na kanom na Nyankopɔn ewo some personal experience nyame ewo personal relationship eso esan saninti because jeme madisri and I said mempaye yi ano emami jeme free matamfo ensem we nyina kire the relationship between nyame and a woman enti won bie wano enka ye no kwa Nyankopɔn nim relationship no isa asem ba ko ye me depan wo Daniel nyame ewo saa ayonkofa no enti yenso ye ne nyame nya saa ayonkofa no ene nyame nya ayonkofa na Psalms na ye kan ni nyina no ebeye mpaye amaye na ye mpaye no begina Psalms ne so na no beka ya asem nsem a yentumi enka no emba ya adwene mo si ye beka no Psalms no ebeye mpaye na ebeka amaye yo medase Psalm 16 verse 8 Mede Awurade masi manim da na o mini fan meri him amen 44 verse 8 no so 44 verse 8 nso ase Nyankopɔn mu na yehohoa yen ho da munyina na yeyi udin aye da pim amen yemfa NCSA wo hwɛ wo mo tro enwum tuo nwuma ya wo hwa na Nyankopɔn ehefa pa na mo place no in their system no kwasem ne say I'm say afei adesua no empompon so the whole quarter no aha na wo so yes asia no kai boss no make say book of Psalms no one of the inspired books of 66 no wo mu say a collection of songs and poems among experiences na yakeka bomu ana yakane nyina bom 150 collections of songs na Onyankopɔn na the center of their song and also of their psalms and of their poetry and prayer no they say na yenua John Kaya no psalms no yempaibo yempaibo chere say words o mu use no jeme beboame Rade ye mame me jiwudi me de asedama ni nyina wo mu ni nyina no yempaibo just say yempaibo mbom na omubo no in a very special way ye nyom to a note and instruments eda ho ye de yi onyame aye and so prayer is communication it is a wo hwe prayer ni nyina no a
na omo ti nyankopon ase. It is in the Psalms and yehunu de ewom say Genesis kan say nyame na bo ade but o pe ba bi pa e kire wo nyame say ono na bo ade a Psalms ni mu a Psalm 50 yes verses 1 and 2 and 12 no or say asase ni mu ade dodo nyina Psalm 24 ni nyina wo awurade wo dia na wo bo ade wanim wachi obi ni ho. God is the center of the Psalms. And he said, ye personal gain binti and a yakofa Psalms. On problem I want to say, ye pe will be I say you are time for and yako Psalms in a radical time for mammy. The point was not about so nyami kuma time for. The point was about the fact to say nyame so chain a time for. It's a language now we use or no say unyame na we in a day. Now there is this bibi a friend of brofumuno, a friend of mutually exclusive thoughts. Mutually exclusive thoughts, no, ebini saying in the same Psalms, no, or sin Yankupon wahingwa any osoro. Enti Yankupon again say Obi a wanting yamiase no. Okay, say yame otesoro. Obi ya no ba step down one Psalms no or say na erade ete. Na sorry fie kronum. Asori fie ben the sanctuary no mo si no. Obi a otesoro. Oye den e betena asori fie. The same Psalms no I say na erade di machi se sunsum. Na je say onti asori fie say oye den odi machi. Yes. The same Psalms no we are say erade na ni hu ma nyina. He is everywhere at the same time. We call it mutually exclusive characteristics of God. Senka wo de bani pa famu a entimi nya adwuma. How can the same person yete studio ha ye adesua yi mintimi ngo mi fie at the same time. It is okay to say me wo mi fie science studio a na che say nya no kure. But nyame de otumi enu nti na wo ye nyame. Enu nti say okọ Psalms ni mu a o say na wo ni nyame. Wo na tumi nyina ewo edu ba bi o say na Awurade wa sorry di akon Awurade beba orinyi kom ejedi nanim. They knew and they know the power of God. Omuni say oyo temufo oyo eja oyo nyame a tumi nyina ye ne dia. Say na ye fa Psalms no say ye kenkan. How do we read it? Yes. Ye fa na say ye fa na ye dia kokum ya tamfo. Ana ye fa hunu nyame kese ye. Ye fa na say ye fa e dia nam so age ye ho afiri ye ha obi mu. Eye no kore ye. Na mmom no the central point of Psalms eye nyankopon kese ye. He who he is. Edu baby no David no say empo Awurade minim say unim mahohra me wo mu. Se wanye me kura no a me da so de me ho ye den eto so na so wi anu asen aka say Awurade ba gi me free mahohra yi mu. Before you can ask God to come no so hunu ni se ne wotie. Sometimes he is silent. And his silence doesn't mean so umpe wasem. The over book of Psalms no a Mr. enye the fact say ye de ko akokum atamfo keke. Na mum no atamfo ben wo ya brabo mu no ye bone a ye de Psalms no killing out. Na ya ben yakopon chen because God is the center of Psalms. Yo me da say opening Hansen kakra me de kan ho ye say adisuan ye si esua kwa ye fa so kenkai anyomo ma no ye hu bi say dru ba bia na ase ama nipa na ni da so edru ba bia wo mo ama ni da so na ma wo mo tuntum nyankopon edru ba bi so ase na suro bi abanimu o kenkai wo ma na be kwa ko hu sa ne ma ni nyina edru ba bi so ase nipa na so afre nyame sa wontie mi bu afu ni nyina no obehia sa ne ma ni nyina ne awreho ebremu sa na ye nipa yetie yesu edane dru bia ne ani agi etru bia na ye di awreho dru ba bia na ase bufuo ahye mu na so yegusu esua anyomu mayin ebe kire akwankyere bibiri na yetimi afolo pafo abeboaye yo meda munyina ase emse yembre no atia ya bisiafo ye peda mo ase we dia fei na ya hye adisua na se kranti ya kire okwan ya befa so na afi yetimi akan sene ye nkenkan enwoma no enye se ye kan enwoma no na dia kodibone memu ye kan enwoma no na fe ada onyankopon adi atrein maboafo no aboapa yemwie se yenso yesua adusua ebebre wa adusua yimo next week no yede ne toso emienu no nso ade ebremo afi na ye beko enhuma na nkasa mu no kwasam ne se next week dia no nso kamapa ye o se teachers
to pray kyerɛ yɛn sɛnea yɛmmɔ mpaeɛ katuani ahobrasim babia me ona me mo Penny Thompson enhyira disua no so kra emaye wasɛm ɛyɛ menan se kanea sɛ yɛfa wasɛm a ɛna ɛbɛsi yɛn yie Yes. yɛfa wasɛm a baabi a yɛkɔ biara yɛbɛdu Yes. ɛberɛ a yɛsua nnwom nhoma yi yɛsrɛ sɛ Kristo bɛka yɛn ho Yes, Lord. ma yɛnya ɛmu nteaseɛ na experiences a wɔn a wɔtwerɛ nhoma yi ɛkɔɔ mu no ɛnyɛ yɛn nso yɛ experiences a yɛn mu sɛsie yi a yɛtumi de bɔ mpaeɛ Awurade wobɛtie yɛn Yes. mene wonya saa ayɔnkofa no sɛnea ɛbɛyɛ yɛtie mu a wobɛte yɛn nne ɛma yɛnsua ne kɛkɛ na yɛwerɛ mfi na mmom yɛnsua ne yɛmfa mbɔ bra na yɛmfa nyɛ mpaeɛ yɛmfa nyɛ nnwomtoɔ na mmoa yɛ ɛwɔ yɛakwantuo yi mu yɛnim sɛ wotie yɛn na wobɛka yɛn ho na ɔma wo nkɔnkɔn no so akyerɛkyerɛ yɛn ama yɛnya mu nteaseɛ yie wɔ Jesus Christ wo din mu amen Amen.